Tobejani Jinem Dema Deshia war Abirem Abatom Pesuaso John Osefrim Pong Ayenya Meso Adie and they Amuana Praso Senior High School and Wabo Abaso if he say what they seni eto where Abirem North or Mofra Bayo Bebo Humode schools if we actually say Amuana Praso Senior High School Abo Humode Pa Abodi Sefatawo or the amount. Amuana Praso Senior High School Abirem North mainstream wepoye mantemu na sukufo ne yade pa nanso akade beboa womo amadusia akoso no ebi enhyede ni ho Adom Kasee ne mrahye bidwane we Abirem Abatom Pesuaso John Osefrim Pong etwetwe nkomo en wodi tu dwase hu behia se obeboa sukuyi se beya obetimi age adusuafo pi esenti odi cement bag ya henu eni iron rods akoma womo se beya obetimi ede ya she suku dan foforo ase ti ahwe na anyi ya awofo bi de ne bafiri bali ba bedru ha wa ahwe na wantina nso nkwala na ya de se the headmaster kan ya nyina ya TV nkwala mutimi nya 6A's and 2B's in the sa no normal print bi abekire mesisi a mesime de cordial culture minister for education say aha no mo bom ho money mo mo nei 200 bags of cement 1 ton of iron rods na ya di efrase na say dia me so mo asen oba bi o madri na ye koye ni no ba bi ebeduru bia enwa bi omuye bia de enso betima ya ka ho de beba ti maka ahye ho bo se ya me ye madoma me de roofing sheet a ebehia nyina no so ebeba enwachi ena enwumasi akwanchefo ho mensini ne mu Charles Champong edito omanfo we Amuana Praso anim se wo munso meso suku hiasene isansa ban ye na afemu de nanso omanfo nso ye bika ho a ebeboa ye de cement ni iron rods ene nchanse a wa hwebo ene de aka bi a odi beka ho no ebe ye adwuma no pepe se de waka no na ye hye ne bo se ye befa ye besi adwuma ye fo no so amoma ye adwuma no ne brem kosi se eye bosumi ye wie ye betime wie adwumadie no se de tie pepe